Ebi yɛ convince, ebi nso nyɛ convince. Light bɔ ayɛ den. Akoma FM 87.9 Kumasi. Light bɔ ayɛ den. Toto light mu. Light no meter na wɔn de abɛba no, wɔn nhwɛ na wɔn nhwɛ ho asɛm nka. Akuafoɔ, ɛyi akuafoɔ, ɛyi wɔn a wɔn ɛdɔ aburo, wɔn nso so ɛyi nkɔ yie. Price a wɔn yɛde tɔ no nkɔ yie. Cocoa kyi sɛ ɛba agric ne deɛ ayɛ sɛ price nso ɛso ate hwi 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 hwi. Nti ɛno deɛ ɛwɔ sɛ president hwɛ hwɛ wɔ wei. Indicators na ohun. Ɛɛ aba fam ama amanfo wɔn ntumi nya tɔfo. Yɛ wonim sɛ wokae sɛ Nana Akufo Addo baafo bɔɔdeɛ bi bu yaa na obi ani agye nam sɛ what about the farmer tɔ bɔɔdeɛ duro sɛ 5 6 10 cedis a, how much do you think the farmer no bɛnya a ɔbɛyɛ encourage a Wɔbɛtumi ayɛ yɛ akɔyɛ ɔbɛtumi ayɛ foforɔ? In fact, sɛ ɛnyɛ sɛ committee bi ho hia paa, wɔsɛ agric minister wɔn a n'adwene kɔ so na wɔpɛ nipa bi sɛbisɛbi nyɛ wɔn pɛ wɔn a wɔn dwene yɛ yie. Ɔfa toa dasoma ka aka no toa so. Yes, sɛbisɛbi wɔn a wɔn dwene yɛ yie. Nyɛ wɔn nyansa. You see, ministers no fɛn hia thinkers a wɔn bɛ boa ministers no. Ɛkwan bɛ ni ɛbɛfa so a like that. We can get guaranteed prices for these because very very because very bad. Sisɛ John adi ntina yɛ ni a guaranteed price for gari bag, adua bag, atokɔ bag, nim bi. Because the price ni timi ba fam a, ɛba fam a kyerɛ sɛ wabɔ kakra no. So we should have a committee ni put ne in place. Ɛdeɛ ni ɛbɛyɛ a we can develop a value chain bi a that will ensure what? Guarantee price. Sɛ John, koko a yɛyi na wọn ma ne kɔnti obi ado koko ɛkɔ over 100 years. Because onuse price. Yes, guarantee price. Naanu yi koraa yasete so yi, yasa de biribi ahyɛ mu sɛ deɛ ayɛ sɛ price no ɛkɔ soro a, ɛbɛsan kɔ soro, ɛba fam, ɛno nyinaa yɛ awerɛhyɛ mu. But susu ampa sɛ madɔ aburo last year na afei menim sɛ menya bi a bɛɛ 10,000, m'ani ba mo so na afei manya 2,000 deɛ ebe na mensana kɔ akɔdɔ bi mu. And for all you know, saa na ɛma ma bɔ deɛ nyinaa so ebien ni hɔ a ɛntumi nna hɔ more than one year. Even bayerɛ, bayerɛ, bayerɛ. We can go and learn sɛ adeɛ nti na aborɔfo no tumi de potato no ɛtumi ɛkyɛ saa. Ɛkyɛ saa. Ee, asɛm wei. Sɛ John, we need to ɛwɔ sɛ Ah, ɔfa wa na aka saa asɛm yi wɔ ha. Ah, wɔn na fa fa nana kan. Me wɔ office Japan deɛ no. But me wɔ office no, there is one boy bi ɛdɛm ɔbae, very simple idea o. Ɔsɛ ɛ ɛ ampesi yam ti ɔkɔtɔ bayerɛ na wɔtwitwa saa adeɛ no. Very simple o. Ɔtwitwa no into ampesi size na ohia blast freezer. Ɔyɛ blast freezer ni na oyi de kɔ for a certain hours na de kɔhyɛ ayi mu a, ebetumi agu fridge mu bɛyɛ almost 8 months. Ti nka bayerɛ no wokɔtɔɔyɛ no aa, wobɛ fi otua na sɛ nsia na abɛdi a na wayi agu mu. At least bayerɛ so bɛnya guarantee price. Na deɛ yɛyi yɛn ho yi deɛ a na ne tomatoes asɛm baayɛ a, yɛn nyinaa sɛ obiara afei na asɛ deɛ obiara ani aba ne ho so. Afei na asɛ afei na yɛ thinking. Sɛ no ɛnɛma pii kɔ so man mu ha. Afei na asɛ yɛ thinking. Wokɔka sɛsiɛ no a ho ayɛ hi. Hwɛ aban programs pii a yɛkɔ so no, ɛho procurement nsɛnsɛm bi. Sɛ no, why will you award a contract to obi? Yɛmfa nsɛ bi a yɛpɛ seedlings, yɛpɛ sɛ yɛde dua ɛfrɛ sɛ no tomatoes, na yɛwɔ wɔn a wɔn dealing in seedlings ɛfrɛ sɛ ɛwɔ hɔ o. Wokɔ, yes, wokɔ kade, yɛwɔ professor bi, wɔfrɛ no Professor Nkansam no. Wei baako bi kɔ wɔ ɛm sɛ tech sɛ wɔn nyinaa wɔ seedlings. Yes, obi adi yɛsɛ baako yɛfrɛ baako Kwabena Kwabena, baako de Nkansa ba a ɛyɛ papa kyɛn deɛ kɔfɛ firi ayi ba no yɛfrɛ sɛ Burkina yɛ yɛ yɛtwa kwan nyinaa ne sɛ very good n'anim ne sɛ yɛkɔpɛ obi ama no contact bi a yɛpɛ tomato seedlings a, na yɛsan nipa no, professor yɛ a wɔwɔ Turkey a wɔayɛ bi yɛfɛ no Kwabena Kwabena no ɛne wei ne wei no, ne yɛsan ne ho na yɛde ama obi na obi nso de akɔma obi ansa na ababa bɛduru saa nipa no a ɔno wɔwɔ ho. Yes. But